Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. أعوذ بالله من الشيطان إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. نعم. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم. نعم. وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فانظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. الله أكبر الله أكبر. نمي أمبو يهوبين. الحمد لله الذي خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سوأه ونفخ فيه من روحه فتبارك الله أحسن الخالقين. وأعطى ومنع وضر ونفع ووصل وقطع وهو منزه على ذلك على الظهير المعين. أحمده سبحانه وأشكره على شكر عبد شكره بلسان عربي مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه على كل من علمني حرفا من أمور الإسلام حتى يوم الحق. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. أن يانمي جديفو يداتي يديامبو نيانكوبون تطربون سفون ساكو كاون ينفان كاينو سنمو كويرا يداساتي يديامبو نيانكوبون أسي أوسا دون شري أمو. أن يانم اتيفو ويه جمدية سننكو اتوسو مينو a yade bramu ansan yeguso ya hoboaboa na yade kasafo etoso mienu so ede abramu na emom saa dwumadie ya nda wutie yi no edin a yade atoso ne se wobɛyɛ ahwɛyie ɛwɔ nnome abɔdeɛ a ɔyɛ boronsam no ho. ɛno na Hausafo kase neman sari ga shaitani la anancacce wayɛ Hausa gundari anase borɔfo muso no be aware of the accursed Satan. Nyara ohwɛ ne borɔfo ne Hausa ne kan kasa ɛkyerɛ sɛ yɛbɛyɛ ban bɔfoɔ ɛde ama bɔdeɛ bɔne a twɛdeɛ mpɔnyame anom no a yɛfrɛ no boronsam ne din abɛtɔ dwa a obiara etimi ɛka.
enuanom ende ya disua ana yen kaikaye asambre wasugusu a wutie no yen kaikaya ya fafri ya komshene Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne futuo ne japade a odija ne suafuo mu na kasa ande wo betie no eye kasa hadisi no anas se sansam no yenye firi suane bia ya fran Uqbah bin Amr osi embri bi baage no ani komshene kronkron ke kire Muhammad sallallahu alaihi wasallam no mu ho na mbro mu ho no ene komshene ka kire sabrantie Uqbah se ya Uqbah qul Uqbah ka فقلت ماذا أقول يا رسول الله امبرا كومشني كاتره Uqbah se onkano ohonno obisa komsheni se na komsheni die na menka ohonno na komsheni hyase se o ka asamu opese Uqbah okano o ka asamu an sunyani no opese o kire ni sunyani no enti komsheni kenkan ye ewo Quran aya 112 owie ya no odene ba Quran 113 owie ya no odene ba Quran 114 edi asam na twie di ampo nyame kan ho qul malama yentie kula edi kan bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا أحد أكوكل أتسمينو قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ينكو كل تصميانسا قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ونيواتي كل نا كومشني كاتره Uqbah se Uqbah mpese woka Uqbah brand hoasi bisa komsheni se komsheni diana menka oniawati kulu dikan kulu atosumienu kulu atosumiensa sa woye muslim kremani gidiefo ohia ban bontwitwagie sononko afritue di amponyame nchen so obebon ho ban afiri enibone ho anamo bone ho kasabone ho a sa kasafo wo ya nda wutie ne hai ayamra di amawo sa wodi abuba baako ya dan ekum nnuma mienu de dikan wo nya futu afiri sa asam we mu de tosumienu usua kol miansa ye kenkan de kire Uqbah bin Amr no wosua ka ewo sa kasa we mu onia wutie mi sa don hwiri wu sa wohia ban bo a asam we wo sori ana pa na wa kenkan ansa na wode ho beka usunie no so no wa kenkan sa mpai bo we onia de sania wutie mi sa kulwai emudie won finfin no ene ye befam wadesua baako yaka kulu edikan Quran chapter 112 yaba Quran chapter 113 enum ene ye befa adesua baako anamienu wom ne ye wusa nchitwagia no ana banbo na ehwe firi tuedi ampanyame ho ye hwehwe firi di ade ho mala yankokule won finfin qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbil falaq die dikan ni tuedi ampanyame ka kirese komshani fa wano ka sa wo hwehwe nchitwagie efir bi rabbil falaq ho yakasa al falaka sa al falaka no sanya nimdiefo eye nkiremunie onia wati sanya nimdiefo nkiremu amu ye efan falaka no yenya suani ya yafran eye Abdullah bin Abbas okasa yakasa al falaka maana sijnun fi jahannam yakasa falaka na onia ukenkan kul a'udhu bi rabbil falak tiya sa nkiremu ye osi yakasa falaka na Abdullah ibn Abbas omayatias yese osi eye prison bia ewo ejatananu mu sa prison no yeyina yegu prison na mom ye wadan bi wa jahannam janmu a yefran al-falak saniyan kiremu a suyan yefran Abdullah ibn Abbas o kirayen no de tosumienu suniyeti al-falak nin kiremu e tosumienu yawo Ubayd ibn Ka'ab
ono so ka kire se yakasa al-falaqa ma'ana baytun fi jahannam idha futiha saha ahlu an-nar min shiddati al-harri onuya osi sa falaka no eno so ye eyedan bia eyefia yesi wa jahannam janmu embre dom gu janmu edere no na ye de ebi mu so akoto eye falaka no mu osi sa edan no embre amanfo ho kire omu wo sa ejanmu idha futiha saye biesa edan no a ayen falaka na wa janmu a osi saha ahlu nar samberano ubakasa ejatananu mu no enye jampo no mudem nam pansia na ayam pansia kirim pansia onia wene yasi qul a'udhu bi rabbil falak tiyanchiramu atasumiyansa aya Abdullah bin Umar radiyallahu anhu yankuponji omuni yarantum osi yakasa al falaka osi aya shajaratun fi jahannam osi yakasa falakana anusu eye duebia esi ejatananu mu jahannam janmu na ye katira wo se enye chiadia mpo nyankopon totorobon su fon sakoka wonyan fankan no ye yasi mokoyira wa hwan na betimi edua edua a eye dua mu no ewe ejaso mu tisa chiadia mpo nyame ani timini burtimi nara eso osi ye dua eja bi wo jahannam janmu na emom sasa eja no edua no sana haban enya tifiri soro na etojanmu a obakasa ye dem panchie chirim pansia akampansia ho eno na komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyame kachan se qul a'udhu bi rabbil falak komsheni fawano ka siranchichagie banbo efri tue diampon no ho efri na bode aye frene sa falaka no onia wati falak no nimdiefu akire se eye subu eye adechie nemom no hadisi ya di pefe ne yabubo esuafo ni din ye de akire wo no ye ko aye tosumienu ye wie falak ye hwede ye tosumienu min sharri ma khalaq wati tiedi ampa nyame asam wakakire ne suafo na komhyefo ene agidiefo amubaba we akire osin san hwehwe ntwitwagie min sharri ma khalaqa efri abodiya bania tiedi ampa nyame wabon edi abodiya ne ya abodiya bania tiedi ampa nyame abo ono nanimdiefo kire yese ye kase min sharri ma khalaqa onini shaitani nina buafo buronsam satan nina buafo omuno ese nipa biara soria min sharri ma khalaq ohihwe ntwitwagie den edi free sa shaitan no onua esidan na buronsam baye tamfo de ma nipa de sani weni de edi kan yese unhunu sentia buronsam baye tamfo de ma nipa de sani nie embra chie de ampa nyankopɔ bo nipa wieye ena ofra asura bofo nyinara ba ese asura bofo yi maboni pewie na emome pese modi ahobraho ase nchia na modi chia saa nipa wambra nipa ne nkwa baba numu onua tie kwanya afutue de ampa nyankopɔn fa so hihye nkwa a edua adam numu embra nyame bo adam wieye oye no dotie sawode wonsa bo adam a nyame ma no woye etese dansan ana kwansan bi esiwo sane awuboma wote se agi konkon no saa na adam owo etiye sane otie ena tue dia mpo nyankopon bohu enkwa home egu ye na adam embra nkwa home ne hyase no hyase wa adam ni tirinwi so embra nkwa home no edu adam na adwene mu no ena adam hyase se ona adwene no ode dwene embra nkwa ni du adam na niamba nuo no ena adam hyase se ode na niamba no ode hwa afefade ne asiesie de e wa heaven edintro no mu onua wotie mi embra nkwa ni du adam ne hwene pepepe ena adam hwenti hitim adam hwenti ye embra nkwa ni du adam na numu no ena ode na no fanfane ne tachiremade yi tue de ampa nyankopon ayede asedane ayeye ma nyankopon Allahu akbar onua embra nkwa ni du adam ni yafunu mu no ena ekwam hyase se ede adam embra nkwa ni du adam ne ne yase bepepe no wona ekwam dew wani ahuduane aduaba abere wo heaven edi nturo no mu wona wonya na nyankade na obeye ehana twedi ampon se kholikal insana min ajal eninti na ndo behu ni se adam na sefo adam na nanom no ye pentam wo bibiara mu ende obi wo ho ya wo no oni birth certificate but opeso kwa abruchire
obi wa ho ande na okosua adwuma ne yemu anka okodu adwuma mu no eduane a ne master di ne yemu anka saada na ono so ada ne master onu a wotie mi entampa edua adamu no enu na edua ne nananom so embre ekoba asa no onu atie hwede ampon enkwa ho me ne edua adamu awie asoro abofo nyinara ebebre omo ho ase yentie de Qur'ani ka kireye onu a waye futu ese wotie ne ye according to Quran chapter 15 aya to so 31 nyankopon say fasajada al malaikatu kulluhum كلهم أجمعون أسي سامبرانو أسورة بفوا نينارا ekom kotodwanim ede ahobrɛho asintia so no nko ede ma ye na Adam ewa ahobrɛho asimu na illa iblis aba an yakuna ma'as sajidin osimbra sura bofo no kom kotodwanim di santia ne ma ye na Adam no agye abode a ye fra no Iblis sa abode no ende sane obete sa edina se no ono na ye bronsam shetani aduwun ladu saburun samno onun kwa na wanye onu atie embra wanya suti amfa manyame no nyame ba maw ahoma nyame ba maw kwan ekwan na ode ba maw no otwewa adwene aba so se kan kasa obadwene wutirim na wonu huti asam atwe di ampon bisa qala ya iblis ma laka alla takuna ma'as sajidin nyame si miame nsano abode embere bi wo ya asotie ede maame tue di ampon enam de wo gina bi ko kan soro abafo gina bi ho na mbra me ka se mo mbra mo ho ase no wo Iblis burnsam Satan me hu sa wabra wo ho ase ede ama Adam eye di adintia qala lam akun asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hamayin masnun osi chie di ampon esi dan na me abodia khalaqa min marijin min nar wo chie di ampon bo mi firi ejamu eni ntotoro mu no esi dan na me bra me ho ase ede ma abodia yenya ni firi dotie mpo na dotie tuntum mpo san frɛ no mu na wonwene no wo mani so esi dan na me bra me ho onua fa adwene bi wo ha se akasesam ahobaso de edikan ehyase obronsam se ye usuban agaitie de eto aso qala fa kharaj minha fa innaka rajim embra chie de ampo ho akasesam honhom akasesam temie ewo bronsam no eye chie de ampo nyankopon ne tade a ohye ohun se abode no pese ofa bi adebata no ho ena o se fakhrij free mani sufa akọ free heaven hakọ free edin trom hakọ free hakọ innaka rajim wa ya abode a mapamo no me so tai wachi na wa inna alayka al'anata ila yawmiddin osie frinde kwai so michie diampon mennomi edi wachi saa mehumoboro efri wo so nti free edin trom hakọ efrinde kwai mannomi bibia so aye friend papa biara emfiri wo bronsam mu mpie da qala rabbi fanzurni ila yawmi yub'athun osi chie diampo sana wakadia endie mamembre na ekopemembre bia ye friend atemu dada ono na nkompeso obewu osi nyankopon mamembre kopem da ubanyane adasamba na emom no nyame ka asem bi ewo ho se de yen qala fa innaka minal munzirin nyankopon se sania wasra me no mede ba ma esanse wo wiye ye jam papa bia so mfiri mumba enti so wasra me ade a michie diampon mede ba ma na emom no ila yawmil waqtil ma'lum sania wunim se totomantu edi kan bo aye bekunkuma abode no gitum se wo bronsam sambre na so mede beje wo nkwa ntinya se wodie wo nwo mema wo mbre no menyanku na emom totomantu edi kan na nya bom puwa insha Allah wo so bronsam obewu qala rabbi bima ghaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la'ughwiyannahum ajma'in Allahu akbar onuatia bronsam ne last word
aha na yɛsɛ nipa biara wohwehwɛ ntwitwagye firi sa abɔde bɔne no ɔse qala rabbi boronsam na asɛm ni o ɔse nyankopɔn wɛn sɛneɛ ɛnam nipa so na wayi wɔ homa bɔde firi me so sɛneɛ ɛnam nipa so na nyankopɔn wanome me nyankopɔn sɛneɛ ɛnam nipa so na ade biara a mɛyɛ no nnome tae ekyire no rabbi me nyankopɔn wɛn sɛneɛ wayɛ me saa no bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi ɔse tue dia mpɔn ɛndeɛ mmerɛ a ɔde me ba asase so ano onua ti asɛm yie boronsam ankasa ɔne wo besi akan wɔ adi nturo no mu ɔse nyame ɛwɔ saa asase so a la uzayyinanna lahum fil ardi ade biara ɛyɛ ade bɔne a wo nyame wo kyiri mesiesie di ama Adam ne n'asefo aha wɔn kwan a yɛfa so tan Adam wɔn kwan a ɔde bedua Adam ne nananom ne nanankanso a ɛne ne nankanso so tabakunnan ɔmo nyinara no ɔmo bɛdan ɔmo ayɛ tamfo kɛseɛ ɛde ama hwan abɔde bɔne a yɛfrɛ no boronsam ɛsan sɛ ɛnam nipa nso nti na nyankopɔn kɛse boronsam onua a wutie mi wahyɛ yɛ bɔ sɛ ɔbɛyera yɛ wahyɛ yɛ bɔ sɛ nnome biara no ɔno so bɛma bia ka Adam ne n'asefo sɛ ɛnam Adam soɔ ɛna yɛanome boronsam deɛ a tie deɛ toa so aha na ayɛ na abɔde bi yɛnyɛ nimdeɛfoɔ bi na ɔmo ka sɛ boronsam mpo na ɔyɛ soro abɔfoɔ sambre yɛbɛbisa Qur'an sɛ Iblis na yɛka na asɛm no a nyame se asoro abɔfoɔ nyinara brɛ ɔmo ho as agyeda boronsam no yɛmbisa ho sɛ saa boronsam Iblis no ɔyɛ nipa ana ɔyɛ soro abɔfoɔ ana ɔyɛ aliginin samantan ana bosom according to sa ayah way Quran chapter 18 ayah to 50 nyankopɔn se wa idh qulna lil malaika اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه الله أكبر أنيواتي وقرآن نيكم قرآن ترى أيدون وكي ننتيتم إديونو nyankopɔn se ada sambano sɛ kyerɛ ɔmo adwene monkae ɔmo na ɔmo hu ne sɛ embra me hye asoro abɔfoɔ sɛ ɔmo mbra ɔmo asɛm fa ma abɔde yɛfrɛ ne nipa no yɛna na Adam no asoro abɔfoɔ ne nyinara deɛ mekyie deɛ mpɔ me didaseɛ sɛ ɔmo nyinara bra ɔmo ho ase nyame sɛ ɔmo nyinara bra ɔmo ho ase illa iblisa agye abɔde a yɛfrɛ ne iblis boronsam shaitani aduwwun ladu li ibn Adam saa boronsam no kana minal jinni nyankopɔn san de shadda ɛde hyɛ hɔ ɔsi kana minal jinni nabronsam ɔyɛ samantan nabronsam ɔkamotia ho nabronsam ɔkamotia ɔmodeda nkokwa so nabronsam ɔyɛ bosom enti ɔnyɛ soro abɔfo ɛna wanyo na mmom no na ɔyɛ abɔde a ɔyɛ bosom na mmom ɔyɛ asotie mbrebi ɛne yɛde ne bɛma ne saa gyina be no yɛde ne ka saa abɔde no ho onia jitum sa boronsam ya aduwwun ladu oya tamfo edima nipa da sani sanya boronsam a enka nipa biara ti edunturo no mu esanse edunturo no mu na ye boy ye na Adam de toye enka wudi heaven duane enka wonum heaven nsuo enka nya boronsam a antum mutazawwijuna bihurul ain enka ya wari mbesiafo a omo ye hurul ain Allahu akbar onia enya boronsam a esanse ohwa na ye boy ye na Adam ye den ye de ne toye sanka nya boronsam a enka yamba aya wulidanun mukhalladun idha ra'aytahum hasabtahum lu'lu'an mansura enya boronsam a enka yamba aya heaven mu flower enka yamba ena bayan kwadom ba entertaining kofo ewe heaven dan mu minua wutie mi enya boronsam a nka ye ina te heaven ho sambrei jitum se boronsam eye tamfo kese ede manipa de sani me ba kyerɛw se nyankopɔn sane ɔdɔ Adam asefo nti wa kyerɛ ye ensamfo sononko ewo nwoma kronkron eye Qur'an no mu saa na wo sa boronsam eye tamfo ye dan ede manipa de sani edian na boronsam koka kyerɛ Yesu Kristo ewo pepa no so kai wadwene onia Kristo ni bia ho a na wonim saa asam no mpo me ameka kyerɛw boronsam ka kyerɛ Yesu Kristo se Yesu ei me pese wo bra ho ase de ma me boronsam
bra ho ase de mamia me de wiase meja pade bibiara e de bama wo Yesu Kristo Yesu ka kire boronsam se Satan free me soko Yesu mpa pam boronsam na wona wo twe boronsam betena wo fie komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajjatul wada osram pai bose wa min sharri osra tuediam ponse nyankopon bo ya ho ban min shururi anfusana annabi mpo wa shurur o wa sharri shaytani ni bi batan ho onuya tie aye di kan verse e di kan ni according to Quran chapter 2 surah al-Baqarah aye biara obete samalam ne kan no wodi amentie hio tie sa obete boronsam se oye aduwan wote shaytani pe aduwan edima ni pada sani mana yankopon se ya ayyuhan nasu kulu ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan Allah akbar innahu lakum aduwwun mubin wati ya kwa aya tosumienu Quran chapter 17 53 anena ya aya no verse no oniatie nyankopon se wala tattabi'u khutuwati shaytan men diburun sameki men yaburun sam tiriwingu tiriso ya komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam osi la'ana Allahu alwasila walmustawsila ediana ndenkramo fomesi ya fomu ye shameshi aba wo bompa wo suro se wo kunu a waware wo no wo mpese wo ne ne beya aware de shameshi a wo bono wo bowie na sa wo ye hide wo bu nsa wi a enam utiriwini nti wontimi ndware nte wo ho nkwoche jamponyame anim nyankopon se mamuntie tia bronsam na namomu esansa bronsam ye tamfo dedi pefe edima ni padasani mala nyanko Quran chapter 17 nyankopon se wa kulli ibadi yaqul وكل عبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا الله أكبر onya ye kwa ye tosumiansa tie me hihye ni ade ama sane ebaya ubeji atum se tuediam ponyame abonipa ena odonipa enti na odinipa to wo se nipa sene abode nyinara what is asam way according to Quran aya chapter 18 ye verse etosu 50 nyankopon se afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliyaa afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bisa lidh-dhalimina badala Allahu akbar onya wati ya chiraw dia tasu biamu ya mau verses ya chiraw se bronsam oye nipa da sani ne tamfu ya wia ya be chiraw ade a bronsam so ya di besi ya fidue ne mu utie nsamfo we na wo wia wo de ho esi ho se ei na bade ya be ne ya fra ne bronsam na wa hwehwe na ahwehwe ntwitwaje afiritu adi ampanyame nkyai mala de nyame ka kire ya hanne se ye kasa ubie wa no mpa kakasa papa kakasa pachira wo yeri na wo yire ma wunyano pa kasa papa chira wukuru na wukunu ama wunyano pa osisa nyasadia wanum tuo na wo toye no bronsam bebe dua wanum kasafun kasa genjan kasa emfata ubanye firi bronsam nkyemo de pie firi wanum onia wate yankwa Quran 35 verse 60 nyankopon wakasa miso hodi amaye according to surah al-Yasin no so nyankopo aka asam bi awo hedan e dia kireye malantue dia mpon dia na okade kireye inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir ositi inna ash-shaytan lakum adu wa bronsam ya tamfu de manipa da sani enti waye kala ya nyame kiraw se verse sa ya kiraw nyina no kiraw se bronsam ya tamfu de manipa da sani enti nyankopon se so wuhia bronsam a huni se wuhia wo tamfu odikan enti na obenwu ni se ya de bronsam nsunsan so aye se aboa tane wowo
nipa hia wa na ba wo tirim se ei nipa obekumi na wo so aka se meso meka no enti nipa mini wo na wo so ayeden emini nipa tie Yasin suratul Yasin Qur'ani nyina na kuma ono so mpa agya tum se bronsam oye aduwun ladu nipa ne tamfo mu tamfo edi mantu edi ampa Nyankopɔn kan Yasin se alam ahadi ilaykum ya bani alam ahadi ilaykum ya bani adam mala hamami yin ba ko momu nyamisi inti adam asifoi verses aye kinkan kirawi hadisi ya ubetie firi ya kasamunu enti wanti bibia sa monya hweye mfiri abode boni aye fran bronsam ho ana alla ta'budu shaytan men bobronsam triwin si wutiri so men shabronsam tade men shatade boni biara men shabronsam ne mbawiro onua tiasam weye nyame ka kira wo se sawe bronsam mamon somno adentira innahu lakum aduwwun mubin Allahu akbar obi bisa se adentina nyame kasa ade kire ene nyame si senti a me tumfo me kai mu adwene se bronsam ye tamfo kese papa edema nipa da sani onua tie bronsam ne kasa bi e wa asem bi mu hadisi mayanya ne ntia se أمر الله إبليس أن يأتي محمدا ويجيبه عن كل ما سألتموه أسي يا شابرن سام سانكم ميتي كومشني كرون كرون كيتشرا بدي مو كيتشرا محمد صلى الله عليه وسلم أسي أقوى برن سام أدي بيارا كومشني بمانو أنجنانو أكدوه كومشني بساني سي سنيان سامنتيانو na yansamfua embereso ne yedi yadwuma nti tie waye kasa no eye kasa na boa ye din eso wanya no fofofo onuamen jawo ho emro du komsheni nchen no ene komsheni kronkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebisa burun samse ya iblis kam aadauka min ummati qala 15 asi burun samen atamfo san ena wo no me komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam me generation no no ni patoa mu chato no atamfo san na wo no wom ena ose me wa atamfo group baako 15 ena obisa say group ben na ye group a wudin kan tayo mu edi kan ohonna burun sam ka say anta ya Muhammad awwalan ose wo komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonne metamfo a wodi kan e wo generation ni na mu komsheni nko eye group baako onua ti asam yie owie na obisa say kam rafaqauka min ummati adofo sansu ena won me generation nimu o ka kire ni say ashara o si omuso omoye nipa baako group baako edu sa group no ubetie group no mu kakra eni dwumadi a omudie ansa na makire group no yahwe sahih hadisa e kire say Abu Musa o ka kire say komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kire say ende ensuo biara edekuro bia mu sansuro no obosom ensuo bia so etini wo kuro bia mu nsuo no ne kase no ekobopo nsuo mu saye ka bosom kokuro kwa bosom tintini a ono ne den bosom a wotini din yase maame wata asamwe prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kachire 1430 years nan da wutie bosom ye tosu dubiako osi إذا أصبح إبليس بث جنوده فيقول من أضل اليوم مسلما ألبسته التاج في حديث وي أبو موسى نربوت ماي أسي سادتيا نما موتا بسم كوكروكو أبدي مباني نبنيو تپم وتني دي ما موتا أسوريا نوا ترنا هنديمو أشنسو تني بياره بابا پنسيومو obesmo biara agent biara ewo ni kurom na wabisa se hwan enende die opese me bronsam me hye bronsam mu ahindi eche nansio bia efiri wo kurom wayi ne ho adi wo ponsio no so na waka kire maame wata se maame wata me ende megye sa bosoma hincha no megye asoya so on pejane nsa obi ba challenge na die dwumadie na omukodie tie dwumadie omukodie no fa yakhruju hadha fa yaqul na bie pie
obi aka se ei me bosom wei de onua ti asam wei ye na bronsam ho ya hometew wuni mo obi odin kan de mesh ba wiase unhu ni de anka machawade wuni mo obi odin kan de abuskelen ka ya shaba wiase wuni mo obi odin nails a ya shan ya bawre de ba wiase wuni mo obi odin manicure panicure aba wiase omo ye no ye betimi a kire we mu asoto dwumadie boni biare wo wiase no eye flashing ena abosom no ede be kire wiasefo oba ono akotena bia ye panicure ye manicure al-mughayyirat li khalq Allah omo sesatue diampa nyankopon ne nsa no abode bosom odin kan de mehe baaye unhu ni dian kam chewade obetena wane ye kire no انتنا كمشان محمد صلى الله عليه وسلم وصل لعن الله الواصلة والمستوصلة والناشمة وصل نمي انكو بمبا دي كان ووبا كوسي واتوا ماشنا وبو وسوا وقاتنا وسي ينبو ماش نمي انكم obi oho timi hu ne se ono ne sina nyame di amano no ejire nim enti eso okobe bia ye manicure ana panicure no kwatena se yamfa asoblade entoni simu entwa ne sere no ter na ye wia yambu sane ebe ye obenya gire inkremosum esommusum no eye chiwade o sesatue diampo nyankopon ne nsa no abode onu a wutie mi sabusum wei bi pia asamu omukane se lam azil bihi hatta atalqa mar'atahu ase misu amikono misu jumedi amikodi ni se ansa na mesana ba punsuo mu biom no agisa me kwa hani fie bi mu egu awarefo bi aware oni atie ni ye die to su biom na burun sama ka chen se o se ukogu aware na bia ho aye benya abadwembafo nyamesurofo nyamesomfo omo betena sie saa aware no nti aware no mpo bia ho anyangu se egusumpa bema no obenya yerfoforo aware besia no obenya kunufoforo aware nti wandi nkunim osi meso me kwano me pia wiase a mekwa akototo awofo ne awofo ntem menua besia sambre we woda abonten wo ne o ma menkasa wotu adai te sa akokwa wo ni wire fi ni wure fie woda wonyankofo gas fie esanse ukofia atade bone na wo hye no ma me beka ho asem ukofia atade bone na wo hye no papa beka ho asem menua oso a wo fra ho eja a wontimentete wo mbayie buronsam pia osi obetoto awofo ni omombantem enti awofo ni omombantem wono so eye chiwedi ampanyankopon ne chiwade kase ewe chiwade mu buronsam maame watabaka cha sa buronsam sansio no bosom ne se wo so wodia no waka bi na ma wokototo awofo ni ntamu a bia ho a egidiefo bi baka nyamesam ma akwada na nunu ho na wasan akofie ye benya nyamesofo bi ombetu maamenfo na ode ne ban bone ache no na waje ne ban a wa wetu nti wo so wodia no so wodi nkunim po ewie ye no enwie nkunim di dia tosum yensanie osi iblisi mami wata mesu bibia ni wa mayo lam azl bi hatta ashrak osi mesu dia medibe kwa wiase ne mesu sami kwa wiase a mama manfo aka se chiedi ampa nyankopon ya wonyame wonachi chiedi ampa nyankopon owayere chiedi ampa nyankopon oye enum chiedi ampa nyankopon oye nsia obia ne kwanya chiedi ampa nyame odi ne besi ende timi bo obi mu no de nyankopon totorobon so fon sakoka wonyam fankan no sene mokoyira no obi de ni susu fufuo ayowa ene nkwan ho se nyankopon ye kan boma na wanyame baako osi ono so ne di obaba ba no obama obi ehu se nyame onya baako na burun sama aka ache ne se anta wa anta woni anu wara wona wadi djuma no osi meso sami pia bonte a mekwa akwahye tade boni ene tade aba amanfo hye besie betimi ahye tade sa woto wani hye besie no kokoso a obakasa nanufu ntem ne yehwie anonte wo ye de egu besie nanufu ntem ede na de ba bronsam na hyeye ona odi betwem odi twem ye hu ne biom obi ode mehye be otwem wo bro no so oyera wunya hu na ye ofa no akwatena wo se ye nya obi adentira esanse wa hyebo se okope bronsam ahenche wo na so ya
onua osi sameso dia meya ne se mede sanda da we bedada om tie dia mpa Nyankopɔn ka Bronsam wa ye otwato no osi nyame watai meso sami pia bontia lam azil meso min kosane wonkyanye mba wanim biom agese meso mama manfo aide hatta yazna akopem sa manfo so bebbe adwaman enda de na aba osi omubo adwaman wieso a hatta qatala yabama makunkum kwada no enda ni pebbe adwaman eyebone akwada na enya 6 months 5 months 4 months na ya sanya akoni ye ya akwada no enda ye wo bi nyinsan 9 months owo akwada na no de akwada na kohyetie fimu Bronsam ne nsa kan onua nuhu e wo tue dia mpomu na nyame mfa obone nkyɛw sanya sa ebeyen dada endada na tue dia mpo Nyankopɔn baka se siwia kamathali shaitan idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un min أخاف الله رب العالمين أسي كمثل الشيطان Bronsam be chawa ni suya na waka acha se na wo ntade ayi won hyabi wo siramu akonno sei won hyatade tietia na ntratem be mai bie hwe wutirmi sania efei nkramosum sei titiriwuti na Bronsam aka acha se debi wutirmi na efe atrate wutirmi no ade bi wom te se stima chimbe mani aya tu wutirmi no guso na manfo hu wa ho ofe onua wutie mi ose Bronsam ma wo ye wia ade ba che na obete wani na odada kamunam no na waka se ye bi se hwan na kire wo sa de mane no wo se Bronsam na Bronsam aka acha se hey enyamia na me Bronsam po misro tue dia mpo Nyankopɔn a oya abodie mu abodie nyinara ewura no onua wate wo wieye ubenya nuhu wode be hya Bronsam hwehwe ntwitwagie wo sambre yi mu ansa na tue dia mpo nyame mponse edi kan na aba onua tie edien na ye kafa sasam we ho ekwanya Bronsam fa so ba mi fie mi amikasa mi fie ala ramma oche aya no so ni fie mala no kenka Qur'an sa kwanya Bronsam ba fa so aba ni fie ni onua wutie me kwanya Bronsam fa so ba fie ni o osi die di kan kwanya Bronsam fa so ba no yati fil aqida Bronsam obesai wujidia uwa jidia sa nyame ye baako uwa jidia sa nyame na bi ma bibiare sie uwa jidia sa wonyame soma a wo som ne nyame som na wo som da ko wote wa na Bronsam ebedua wa adwene mo bedi wa adwene mu agoro na wo bi sa se odwan we hwan na bo no na waka say dan Allah aka say na edie mpo hwan na bo no waka say dan Allah Nyankopɔn na hwan na bo wo maami o se nyame hwan na bo wo ankasa o se nyame bebi a Bronsam be ende o final conclusion ni o na wo bi say na esoro nyame asase nyame ewia nyame na saa nyame no so hwan na bo no komshani kronkron ke kire Muhammad sallallahu alaihi wasallam o se sasadwene ba wutirmu se hwan na bo Nyankopɔn a na waka se a'udhu billahi minash shaitanir rajim empremiensa na wasere bon fache na wasa Nyankopɔn ne ban bo som bon ho ban firi Bronsam ne ndada adwene ode be die wutirmu no so dia to sumianu Bronsam tumi be hene salatimu wati wana ya kiran sallah na Bronsam ejani o wa na Bronsam ba wa ka ta sallah nimpo jajaye kakra umbra ba fabuta ni wajani wayal walawiya na waba uko wa na masallaci ni wajani uko tinasi ni waba umbra ubo sa ya start ikama na Bronsam ko ya ikama wiya na waba oniyati kwanya Bronsam faso dada ya waya sallamu and the mobile phone abasa nipa okoya soria ensadaf say obamma ne kra na brabo na adwini na dwendwini na adatue dia mponyame suontie no na osi mobile no na Bronsam aka chance debi udum na customer na ba obeka say switch off or coverage area enti fatu vibration enti wudi show botoma embra obeka say Allahu akbar obati subhanaka allahumma na wa sha say mobile phone eden
edin kan wo so wo sera ho na wure fi asamu ayeka na wo hwese de bi me customer no ono na waba no mai no ka so de business ne baba no ono na aba no na wadwuni afire saa sori no so onua wo kwanya abronsam dada ofa nyame soma wosom no mu enkremosum wunya gina ho ekasa Allahu akbar edi kanya ubi biara odi ahwetwe edi amponyame nsa edu ni aho brase sabronsam ya usawia wudum fona ya imam biya ya friend imam Abu Hanifa rahimahullah nyame onhuni mobo osi abrantie bi ba ni nchen eno beka nchen se imam Abu Hanifa munim se tete no imam Abu Hanifa mombere no so no nani pa wosika ohwehwe dansan ana kukuo na odi sika na ahyem na tutu fom na odi ahyew man wedi na japade akohye fom ni wure fi asase odi sa ajapade ne hyeye obeka kire imam Abu Hanifa na imam Abu Hanifa ka kyen se abrantie kokita nsuo anadwi ya 10 rakat no dina pinti na ya sare mamma adwini biara mba wutirim kyesa yankopon ho adwene nko a ansa na obeye 10 rakat ni bewie na nyame akyew bebi asika ne hye embra brantie hyase oye first raka na bronsam aba na wabokoto no na bronsam aba second oye first raka wiye no ena bronsam sa brantie we mensanka no enti second raka no ogina ho kan fatia wiye pepepe ena bronsam de ba na adwus asika no mpo wode sheha oho na na otwa sura no so ena oye rukui oye 2 raka instead of 10 no oye 2 wiye pepepe eno ko imam Abu Hanifa o si imam Abu Hanifa sasika no mehu me ya salla na na ba majunim ena imam Abu Hanifa bisan se enti wo ye raka san o si me ye raka mienu pe o si 10 wo ye mienu endie koye nwotwe na aka no fesoso sane ebeye ayeye ne ndase edi amatwe edi amponyame imam Abu Hanifa ka kyense na bronsam miminim se bronsam nim bebi a wodi sika na hye na emom ompkyera woda kyese wo kogina wo sa wo yeden o beye salla oni on sane bronsam odada nipa e wona asori yemu yanko bronsam timi ba hen ye fie ende dia kwan na bronsam faso ba fie bronsam timi dia besia wo kunum na wa ba fie titire besia fo a mu wafie mumbo Qur'anin sam muntie Qur'ani mu afutuo onua wutie mi umbo kira wa ufie onua wutie mi on hanifia wonka assalamu alaikum embra wure fie no mu pepepe na bronsam edin kan ya kyerɛw mistake a esi wo fie ho se udin kan ya wura wudan no pepepe no obashi tinan kasa wo yere anto won pabo bia wo temfifire toye no edalungu bi uwura ho pepepe esanse wenwura ho wotue dia mponyame na somdue mu na bronsam aba wagirim o se hwe ebre bebira okobere ye no hwe wo yere ba shi timpa wo da so ko edwuma no wentimi anye so ye wacho hwe tokuro no won mpabo na ne bo ede ne hwe ba bia eda na wa mo wenhu se usikampo emo a wota besifie no sa emo no nkwada ne waneama o motumu na egu fam wo na bronsam aka se he wako brama ye dimu nume ya tumu negu untimi nkasa no bisa oyire me yiri na sadia we unti we hu ana ebemu a last chance na bampo sa jonso ade unti ese wo yeden ureja ye kwa ohoro ho embra obekwa akofa buta no de twatwe ye hia bronsam bebe dua wakwem ofa buta pepepe na won se kai buta no nsuo nim na bronsam aka se oyere no wo bu ade kitikitibi matanka tare naka wo papa kase we waja wo yiri wo fie sasa de we na wentimi anye enti wo ya ne den wo fra wo yiri na wo kasa nanim na bronsam efiri wo nchen na wakoka kira wo yiri se he enti wo gina wo ma kasa wanim sei ada wakoto wo firi doma ana enti wo 63 agu wanum wontimi fan kasa onia bronsam batutu fie ho aya bronsam akwan enti nipa biara wotifie na ebufuo ba esa wo hwe kwan obafa so control sa ebufuo no bronsam timi dua nipa so eba wo mbra nipa woni wo yiri bedi ehia awariam nkitanwudi e ma yenya nkwada esa wo bompai ohihye ntwitwaje bible free trade ampanyame nchen sanya sa embra woni wo yiri ya warede no bronsam beba beboa embra wo ho bayansuo ye frane mani no wo ho beba no na bronsam so dia afrem akwada no sore a na adwene fa ya bronsam adwene ena na adwene fa so eye papa na adwene enti da akwada no ba ya bronsam ade no o hwa wo bana so enti wo ye nipa na wotimi so obi so enti akwada we o ye nipa na enye ni nipa so wo na wa hya ase ama wonya bronsam sufa ena wankasa oni pasufa onia wo hu
kwamshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam osi yaya yanhwe yankwada ye embere biara wo behu se ehwendro amamani etai wo ba ne hwinimu no bronsam timi tena hwendro no mu ewo nipa biara hwinimu kwamshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam osi edimu se nipa wo soriya na pa biara wo bedin kan ahwemi bibia firi hwinimu sanse bronsam bebi otai tena eye nipa ne hwinimu won nioma etai si wo ye fiedie mu de atwatuo biom ekwanya bronsam tai ba ya subiom badaada ye no embra ye jeje ntoboa fi sabidillah kaseti ya wutie obi bebo ho ka obi su bedi ho mfaso kituwa bi bronsam ba kira amanfo kwanya omudi bedi sa kaseti we huska bronsam ba kira kwanya amanfo ede ba sai sa kaseti we nemomonua sawo ya na bronsam de o kira ono eye busuo kwanya ye sa hu sa busuo kwan wanso aye sa wutu ho fo no hwe ntwitwaje bronsam ne timi ba henin kremofo mu ya kasa fi sabidillahi inkramofo munyin tobuambo watwedi amponyaminti na kremani o hwe ni sika no bebi a 50 Ghana gu 500,000 sika dada ni guo no onfa ne nsanhye ho o hwe bebi a 1 Ghana ne yeden egu na 1 Ghana nim so wahwehwe dada tai wo man no beyidi amanyankopon sansa bronsam wentimi sa nipa no ema nipa ne timi yibe ye ho a be 10 Ghana ana 20 Ghana ede boa nyame adwuma embra nipa no bekokohie aduane biara ede ana dokodokod biara na bronsam sesika no de beto ade we mpankaye الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء won sa verse wa ya malam kan no o si shaitan embri bia o hye nipa se nipa be ye hiani enti won se enkramofo 50% ya ye ho ehia enti de bia na ehia na ba o se bronsam na dada ye wo san hianim nemom no sawa ma wenyi wusika na mboa nyamedwuma bronsam ba kire wo kwanya wode kaatwa bi besia bodai bi obekire wo kwanya wode no bekwa akoda hotel ye hia 10 Ghana firi wonchen wentemi ama obekwa akọ high hotel dan 200 Ghana obe high hotel dan 50 Ghana obe high hotel na wakodem so abadwaman efifidie eno na bronsam hye nipa sa onye bronsam wa ma wanyi sika na mfam bo nyamedwuma obema wayi sika dia ma girlfriends obema wanyi sika dia ma fiancés obema wayi sa sika no wo dia asai nioma ehun ni mfaso nyame omaye nyinara entiase onua tie asamu ebesi sabronsam hye nipa uye dwumadie bone ufuo bone esai bone a bronsam tie nsam o de baba ewo dama no saye kan wo a wusua bronsam ne tade hye usua bronsam ne mesh bo usua bronsam ne trouser hye ende busua aba embema trousers jeans haba embafa dia na de baye bronsam maami wata somomo a o se wo hye fokotwa len we mu embago wo sane a obehye no ebama woto no abo ebama kyese wankasa ebeyi wo shape no enti sambre no embra wudi twam no meso medio obia adwene makasa amonhwe besia ne dress na eden etemu papapa onua tie sasam we wa usua bronsam efa bronsam nkyerɛkyerɛ efa bronsam ne mesh bo bronsam ne nelsa yehye ade boyre na nyame de ma no pese o ka kyerɛ nyame so onima abode bo ana bisa ho etirimi na nyame de ma pese o kyesa nyankopɔn wa ma otirimi ana onua shape na nyame de ma no nyame wo senti o de ma na wo ye bronsam suansuafo a wo beto anum tuo a kyerɛ bronsam na bronsam so beto ne de e de a kyerɛ tie da wo wahia bronsam na nyame gina mu ntem tie asɛm ebesie ويوم يشرهم جميعا osi asɛm ebesi ninio eda ya kama me wota otepumu no yedi na ejina ho ensu tini eda wo fikire emubosom so a otai sa ma me wota na kire yedi ne begina ho onua woso ade a wo fa free sa ensuo no mubosom ne se wosua etade hyeboni afiri ne nkyɛn no na yede woni bosom wo obekire etade hyeboni no ne yedi na ejina nkyɛn bosom wo obekire lace ogina ho woso a wo hye nails no woso ogina ho bosom o de mesh baaye ogina ho woso a wo bo mesh suasua no wogina ho bosom wo obekire trousers hye ogina ho
woso a wo share trousers di na chi woso gina ho thumma dia na tua so bio thumma yaqulu lil malaikati haula iyyakum kanu ya'budun na tua diam po totoro bonsu fansa ko ka onyan fan kan no sene mo hira na waka kira suru abofo se samon abosom wei inipa wei na sa abosom no omo som omo suasua omo ntimon hwe abosom no omo na omo gina omo no wei ni abade a na nipa no esuasua omo na subhana omo si nyankopon ayeye ntontuno nkanfo ekron enka wudin anta waliyuna min dunihi omse nyankopon we mbra wuti wiase na wo na yesum wo ento beso kira me se nyame na kira wo mehebo nyame na ka kira wo se shabuskalenke nyame na ka kira wo se yiwanu fuguwa na kasa washe show your stomach yiwanu fuguwa na kasa show your bless santade nyame na de kira wo se shana e wo mbra ka kira se yudinina alaihinna min jalabibihinna mun shantade e bakatam ho man shatade pampe man shatade huso sani islamin chirachire ndemaye no ntimbro baka se ayayyan kauchie de amponyamidi wona na yesum wombra na wo wiase enti nyame abosum we de yansum wo mo wansom bosom so wo sha abuskelenke wansom bosom obo mesh wansom bosom wo channels opasa wo chanyankopon se nyame na chew se saade na naam bal kanu ya'buduna al-jinn wati osi debi nyame na mo somio enyame tuedi ampona na mo somi na emom na mo soma body aye from nsamantan ematia epumunkoa emu no na mo somo abody o mo kire bone no omo na mo somo omo no mo ya aljini omo mu bebre ene yaji omo adi abosom no ayegu asase so a bronsam ni na kiri diafo mbuaefo anome tayo mochi no omo na ada samba ye kase yeden ye di omochi aha ti asamu atue di ampo nyame kan Qur'ani tredio sanan ninchichemu eye ediasabako nyankopon ehya nsam biase na mom nsisia ehya wo se bosa tirimi boni ni si wutiri so nsisia kire wo se shatade boni nsisia kire wo se kakasa genjan kire wo awofo no nsisia kire wo se jai asori ya sallan manyam pobiom no ti asam nyankopon se wala utara idh zalimun wala tara idh zalimun mawqufun inda rabbihim osi wati di edikan eda tue di ampa nyankopon osi nka yema wohu enka saada no woni kohwe enka woni tuemu wo saada na eda nsisifo yadi omu begina otue di ampa nyankopon nanim no wa wusisi wo ho na emom usua nsisie no adebane no usua firi abode bi ho no ti asam we besi yarji'u ba'dhum ila ba'd qawla yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru osi exchange of words ene besi wasade no kasam munaye sa kasam munaye no ebi beka na ebi eya no na emom no osi omo ana omo ye mre ende wote wose wo wati group ya wo group okoye zongo a muslim community a ya wo mbesiafo a omajai awaria betinafie ena omati group otimi bisa wo se na wo kunu obo wa akomo hasan sa kwa amasika no sa okaso bi omaye 5 Ghana cedi obaka chaso so wujaya ware betena ha ubenya obi obama 20 Ghana cedi hweye ye dim aduane ketewa bi enam bebre enam a ya wini mpa ye wo ne wukune ne womba mu duane mu nam no na wase waware osi exchange of words enkwada no beka kire omo hwe omo dwumadie bone no ese nam يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين الله أكبر أسي أموا نوم يمرنو omo beka kire omo a omo di omanim no omo chembe amade mo omo chembe siafo de mo no ma ka chom se sankanya wanka me meshi bompo na misuro enkanya wa na misuro mpena twe enkanya wa na misuro yafunu yitogwo enya wa na misuro malami mboka enya wa na misuro malami obotigare enya wa na misuro se mekọ eye tigare bi akohwem hyebere mu
omo kyerɛ mo saa da no mu beyi omo ano na mu beyi omo boni aye ɛwɔ twedi ampo anyame anim qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu nam panyimfo na ka kyerɛ nkwadaa ne sɛ ana sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum embra saadwene ne ba wutirim na wote sɛ yɛyɛ wazi no ana me kyekere wo sɛ menkotie wazi na ana yɛka wazi no so a wotie bi no misi wo kwan sɛ asam na malam ne kan memfa nyɛ adwuma na tie bal kuntum mujrimin Osio mumfama asam nkɔ no ho anyende na wobebele mimio wankasa ne wani gye adwaman bɔ no ho ntimbra me ma o girlfriend ne pepepe ene wani gye wankasa ne wani gye ɛyɛ mbantunguo ho ntimbra me kyerɛ wo doctor na wo kɔye wankasa no na wani gye mesh ho ntimbra me kyerɛ wo bia yɛyɛ manicure no ɛna wo kɔtena ho wankasa ne wani gye nails hyɛ ho ntimbra me kyerɛ wo bia yɛyɛ pedicure no ɛna wo kɔtena ho wa qala alladhina istud'ifu للذين استكبروا Osi sambra no nan kwada no omo hyehyɛ ɛyɛ ndwumayɛfo mpanyimfo anase no asamo omo bekani bal makrul layl Osi wei ne mo adwene kase a na ɛwɔ mu tirim mo nsam ne mo no mo nsam akase a na mo kade to ya adwene mu nie bal makrul layl wan nahar Osi mo kan sama kase ne bi de kyerɛye e convince ya anadwo ene ade kyeɛ nyinara anadwo ne ade kyeɛ ne anadwo nyina mo ka bi kyerɛye ta'muruna an nakfura billah subhanallah Osi mbiri biara dia mo hyɛ ne sɛ wɔn hadisi na me kɔto fra Abu Musa ne hadisi ne mu no embra iblis ade bɛte no na osoma ne dom na osi man adalla al-yawma muslima Osi mbra mo plotu ekakasa bi kyerɛ anadwo ene ade kyeɛ no na mo ankasa moyɛ ready sɛ mo bɛden mo bɛyeraye enti sansam no ene na mo de ayeraye bedu sambre mu na mo ka kyerɛ sɛ yanyi nyankopɔn boni ayɛfoɔ na yɛmfa bibi nkyerɛ nyankopɔn nyame akyiwade bia mo hyɛ yɛ sɛ yɛnyɛ mo na mo kan wasarrun nadama lamma ra'awul adhab sambra no na innuhu na bɛhyɛ obiara mu ɛwɔ mbra o mani bɛho twiedia mpɔ nyankopɔn ne mpɔnse a edikan وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا Osi sambra no na ya hyase de agyamu mpanse no ne ho konson ne de abetoto saa de bonyefo wei boni ayefo wei ye de abetoto mu koma wie yambra na di yajzauna illa ma kanu ya'malun Osi sambra ne yaba yele omo a mehefo mo mponse ye sononko mo nkonson ye sononko mo a mo shabu skelenke mo nkonson ye sononko mo mponse ye sononko mo a mo mbu mawofo mo nkonson ye sononko mo mponse ye sononko ti asamo a malam bi kato ekire oni ye wie ya asam ni o ye kase atwato ni o malam ka kire se khuliqta min turabi fasurta hayya علمت فصيحة من الخطاب وعدت إلى التراب فصرت فيه كأنك ما خلقت من تراب طلق هذه الدنيا ثلاثا وبادر قبل موتك بالمتاب ينادى في صباحة كل يوم للدول الموت وابنوا للحراب فكلكم تثير إلى التراب الله أكبر أنيا واتساسموي أسي وانكسا nyame bo wo firi ade a yefra no dotiemu na ye benya me ne won tiatia so fira ho bayansuo mu na enu na kire no wa ulimta fasiha min alkhitabi ena nyame ama otakyerema adwene ni ano fanfawei ena wano ye yer malamfo kanya me sam kyerɛwo a wotimi gina wakasa malamfo no mu ne adwuma yentide bi o mo sɔre ade o mo kan no onua
tia samwa bronsam yesuye nipa eni nipa bronsam yesuya abode te se matia bronsam yesura abode te se nsamantan mum bronsamfo ye de omukogu jamu a bronsam bebe gina abode mu abode se bronsam obi asori o se bronsam tue de amponyame se bronsam so beto nanum tuo e wasada no tie فلا تلوموني ولوموا أنفسكم adia tie de amponyame ka kire no obi akasa bronsam meche se bronsam abuskele ke bronsam niama boni bia nde koso wiase omu jai omu kunum wo ho omu wura tokuromu so omu kosa yamba ahwem omu nya se bronsam na bronsam aka chom se debi mamum blemu mio mum blemu mu ankasa me ho me kan ya no manchekere mo se amonye ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي adia chie de ampanyame ka kire ni o osi onu bronsam no ende due ne adi omogum no omu ntimi nchichanje no onu so ntimi nchichanje omu إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم ohona nyankopon yi omu anu asamu ebebe wewie ni se di omu nyinara bu na kohwisam omu yetiafo de manu no omu di nkan aye entinda oto anum tuo wanto anum tuo edi ebesinu esi na emomnda de no empanse ne de ese nkofo a omu ye boniayefo ese nkofo a omu ye nkofo a omu ye nsisifo e wosa eda no onua ansan ye bekan aya bi a eye nuhu aya oto ya asam wei no na watie ni yie na wafam ubete se tuba nyanu ye nikasa tintin bia na yakache wo de hia ne se enuhu tie aya wei wie na jempa eboso a etaye kasa yechi وتوبوا إلى الله جميعا osi enuanum egidiefo amutie ye nyinara wo biara sa cassette wo ya kan wakoma no osi de fata wo se nuhu ka astaghfirullah wa atubu ilayk nadiana ye أيها المؤمنون لعلكم تفلحون mo amuye gidiefo akasa wo ya kan wakoma munye nuhu kan ewo makoma mu kan kase mene ye beyen kunimdiefo ye besere wo wiase ya sere wo adakamnam ne yakosere wo twedi amponyame ninjina hoda kese a ewo ho no wei ene kasa kakra ye woka wotemfumso bi wo mu a efri ya tachirama so nyame ni nimdiefo hadha billahi tawfik wallahu a'lam wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin enyanuma mutie wei ya hweye kasa ye de ato nhihye sunu nkubebre ene ya hihye ye de wode bre eye islam foni oni biara opese otie nyame asem ne nuanom a moton CDs ne cassette biara opese wonsa ka papa bia wo ye nkyɛn no oba onsa baba ba kan ye besere se mo ba ya hwe ne mo gya nneoma bɔne na moton de ma manfo no so ohia saa dwumadie yi wei bi anase de fana abodu mpo ne video a obetimi afro 0242 120770 ana 0245 383383 and 0278 099149 edum paibo peja wonsa ne tiem paibo no a eba اللهم أنت بحاجاتنا عليم آمين. وعلى قضائها يسير آمين. ها نحن عبادك الموقوفون أمامك آمين. ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا مجيب السائلين آمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة آمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة
حاجة من حوائج الدنيا والآخرة آمين. إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. آمين. والحمد لله رب العالمين. آمين.